Yo, abusuafo me mamo akwaba. Asore ba magye adwa. Se de mu amunimu no. Ensembisa bebre na aba bedi makiri. A mepese meba me edi mu nkomo. Ebi wo ho a medikan kire ebenum dada. Enti mesese memfa me nsanka wo de no eyi wano a bomodi so bekọ me fie ha. Na wahwehwe mu obo se asem bia wabusa bia bi ho obi na busa ya medi mu ya bre no. Menei eye mia menua eye Aiding Herbal Service ana wabusa bibia mpese edi mu nkomo mewie a obi a ode agya bia meba bi mpani so okuni ne tene nsa ne ya ntomo a eye chiwade so hwe me a bebo adwuma o na ya teba clinic dan soman akukọ foto nti aha ana ese medina nam de oni ano ba mpani so ba bi aboa ne didie no hwa na oje ne bo wabusa se wo penchiremu afa eba ya bu ato se de sekan tie no sara na boha nso tie na me se de nim se sekan no na wunimu se boha no na wunimu na enso wanya dia ba die for education purpose nti esi enyina edi mu nkomo empanifo ba omode eto wo se de da meka se ebe ye nkunta nti ba nkunta ye the figures na hihye nti ade bia wo bem bia ya ade ese wo se so mo ye yi nse wo kan ade a ba ku mienu no ese utumi nya bibia ye hweso ana be kire se wo de mienu ka nyensa ho a enum sekan ye kase sekan a ye wo nkrante ye wo sekan ye de ye di edi dwuma ye di twitwa ade ye di kumunam na emom de eho beba idie ya na gina oma ye nuanom won mo ekumunam ewo mayanka no enti menka ne se ye nuanom mpepefo ankasa esusuro pepe nua na afra ne papa kramu ye nuanom pepefo no na te kura bo ha sanse ebi wo ho no ma onante ekwa akiri yen ya ewo ewura mu no de mfantifo ka na ha mu no yenfa sekan ne bo ha anya hwe ye de ne yenkrante nanso mpo no yesa won krante ne fanu ni nyina gina o ma de di twitwa ade enti sekan a ye didi dwuma bi aye frɛ no sekan bi no ene ese de otie ne sa na bo ha tie ye no sekan a akire ene animu nyina atwa na no ye fia kakra na enam se ye di hye ye hu kura kwa akiri nti ono mo de aboa nwoma ete sekan no se de atie ne pepepe no ma pam no ma ya homa aso ano so wahu no mo de sekan na wuram enti se opese wo pam bo ha no a ema sekan na agese